Nyom adiokron nnum. Mumra mayan to aniji adwom mawrade. Mumaya mo ose. Mayan kwanje abotan. Mumaya fa asedamra nanim. Na yamfa nyom ne ahrusie ma no. Na Awurade ye Onyankopɔn kɛse. Ni ohen kɛse. Enyame nyina so. Ne nsam na asase mu ehuntade wo. Na mepo so sronson so wo no. Ono na epo wo no. Na ono na oyoye. Na asase pese nso. Ne nsa na enwinoye. Momrama ye mutu nkoto nsore Awurade. Yen yefo anim. Na ono ne Nyankopɔn. Na yen de ye na didibia nkrofo ne nsam nwan. Enne mote ne no Munya makoma denden se Meriba. Se ma asada no. Esra so ho. Bra mo agyanum gyeje ma no. Na wo so me hweye no. Nanso na wonya me nwumre nhunu. Efi aduanan na awonto atoaso no ho ye me ehi. Na me ka se Oma na wo fom akomam ni won. Na won die won hu makwan. Na ema me ka mebufo mu ntam. Se wo renru mi hu mi mu.